So we panyin na wotifi a emfa wo panyin sem enkame wo nkoda nti o fura wo so ho no na nso ho aden na o de o mbegu mpanta na ne so nti Berekum o firi ho no o so na nso ho aden na o de o mkokora no ho Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfo mpo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso abuja ya mamu nyina atanse na yemfa momre Nyansapo kasa mfonyire so je so mame se yisane no madwemba ekwan so moma menye ade we sesi ansa na yakonkomobo no so na introduce abrewa kra ansa ka me re ye fi ye bese Nyansapo kasa mfonyini eni TV bia so sesi e enya de edit program bia ko TV bia e wo Ghana so se ya ankrenkro TV o se ya aban TV o Nyansapo eni TV bia so Nyansapo ni radio bia so de Nyansapo wa na wo hwe yi Nyansapo TV YouTube Nyansapo online Facebook Nyansapo online TikTok entishane nso ma me pa wadaroma it is wonu obi di nkomo no se Nyansapo a fine ye Nyansapo ne yankasa ye dia ye beto ne nso ya fa bi na nso ya register je se nipa nso we Nyansapo abisa ne Nyansapo kro ne yi answer no wanhwe ya na bia wo kofa ne se ye die ya na nipa de hwempo adura akoda ne wanantade obi onu udi nkomo wo fon so ye Nyansapo no se be ya afre ne video call na hu se Nyansapo ebia na nyame me na mefa nti twenie pa because madwuma wura number ene da screen ni na woren ono no befa ode Appiah ndi se wu no na ye be ma tuntum ni mu odu no ohwe mfonyi na Nyansapo na ni di nkomo no enye wo no a me pacho jankomo bia ni di bia na wanhwe ya nipa kro no wodi sis adana wonko no medase yanko yaba betena se na yabetena se die na ya adesua ene yesa besua mesa abotuntum mu na se won ba bia meko ene minnam ahemfie saa idwatwa a yesiesie niema e wa ahemfie na of course me betena se na ahemfie na meko dia se bi ekuse bi ekroto de otu okruwie ni okrawie ni brawie ngoma so kra wo wi a wo se ye ko bi saa abrewa na ye Nyansapo eti yenso ye ba a ye bi saa abrewa na ensem bi akire yadwen no waboaye mamma na kwaba na memra mechim sentia yaba no OKOFO POMAAA asante ngoma no ya POMAAA na kwaba be Nyansapo so POMAAA no si akire fi mi chefie esiesie niema eno ni akire fi POMAAA yeso oni panyini be kuna wumpum anya hwe no o abache oba ya che enye abatwe nyesa eye abachen okay we ye panyini de wuye nyina no ne bache enye no wona wu buru ni mutia e bia na ne bache nti wo abachen abra nyame nka ho wonto nkwanem na hoden no wonfa bi nka ho na unim de no wonsa miem se botu no lusu a omomodena no mfa grease no se we mie mu pa nansen we mie mama niema da yi enye no OKOFO POMAAA no da bia ye ba ye nya foforo sua e wo no honom nti na da bia na meka se na nanom ya mama nhwe bo mutiri nko saa akwa abusia OKOFO POMAAA no ho ye ya mehwe pa o abrowa no nim di o
obia no watimi ahia me da wo a wo se wo hia me a wo hene na wo ka chem sa na wo ya nkura wo kamfo okofo POMAAA kire me na wo ka asa gitaku sefa koma no wo de troto ase na abusua panyimaniwu troto ase na maniwu se ma de obi sika e ma mfa nkoma na me de ntam kese ne den fun egia maminifo e wona na manim na ntam no menye ho amane ene ho amamere mo nso aya na mutumi yibie no nyame nhira mo kanka ne abrotirefo no nyame nhira mo pa nyame nhira mo pa lawyer ade ablo lawyer Appiah nyame nhira lawyer pa ene mmire bi oba bi nso mere ofiri mampon ofiri mampon nyame nhira no pa bibi abrante bi so kra na meni ha na me kwa akra no nso wa bafie no wode ntema beto mechi sa ni duku okay wone ne yere eti ebi guso a wono nso wose wode agiman onso firi wo fen so omu guso a wo ya abrewa eye ne ya pa so wa me hu me sei anko obni mi betwa picture no wode akoma na yere ka dendende so wo ba wo mepeme nti woni me kasa ma o record se wo pa o de akire na ye nyina ye nim se Berekum man hene dane toy na se de ye ni si ye fe na nim se me producer be mo opem so ha ye be kwa kohwe e ble Otumfuo kura ewura mu ne ye behwe ne ya hwe o Manhemaa na me ya ye be hwe ono nso etu de ye nko na ye ni kan hwe Otumfuo se de osi wura Berekum kuro no mu abra na sebe obi a wo je ne ho saka anwe na court de na hyedem na ni nyina so na me ye ya me bedi ne ho nkomo yi wono ene ya asanto a wotegina ya saa ne man ko so yenre opem so ewura mu Berekum no na yemra Otumfuo se tu ababio oma Berekum da o santehini bia ni wa oma Berekum da enti wei ene de ni kan a o santehini bi e ba Berekum enti wo hwe ka se to aso nyina eye ni padom a wo mo edi santehini achi ya o mo ba Berekum wo ya pika pa ya ko ya ene ampaye be japla ya efri kuma se a o mu di santehini achi e be dwumedie yi ene mu so mo to aso sa bases ne dia doson bases ne doson bebre and the clock also Basi pro and my and I will be one mobile and net as I Berekum circuit court junction anyway buses any pay woman any pa womu di santehini chi ya womu ba ewie kese a ekoso ewo ha enne yewura Otumfuo eba na nipa domo a edi nanimu eba no ena wo se ba se so bebre entina de Otumfuo se tu ababio watechele santima nyina aba Berekum kroyimu bases ne to aso bebre ba na eba ne fani ade ne yensan re oba Manhemaa no ebere a won nso ba manhia ne sagranti wo no yemfa samfonyin no emfa entoso ne yenre na Appiah na yenhwe no nso na afi no
minsan nkomo Mohunana ame yanso ambeka no wasem oba hema toburum abasa edidi hema ne de wo bi o Pablo ko eduke o se abasa wo bese na basa no na ena ne kon ene ne mfono no ti wo twadansi nkran ne saa no na wo guso a na wa mu pa no ese Berekum park kakraka nana piao enti yenko sa konya ato enti e wasa wo mo nso pe ohene obeye man hene after say nyame ya adom e ma won mo epa na me refi ne din kakra mo fa nche me okọ akura o mo pe ne kura be no na eno nso e na say no enipa bi nso abewuram so o mo nso ye desie enti aduru wo mo nso so e wo so wo mo na ohene no man hene no wo mo sie o mo de o mo challenge na me ya sa wonye odesie na ebo mo se wo mo nso ya adesie a o mo nso ka akunya no ti yan fam wo mo na se de o mu chem no ya ko ese abrewa ebia emma bia samiensa ewo abusua no mu nyina ya adesie nti we bedi yeye ti o mo pa so o mo nso ka buchi amiensa o mo nso ka ho na no na menteme ho asenti no emma o mo ba kam sesi a so o mo ka ho abontam kese yi bi so eyotu Otumfuo Ntam Kese ya ebiso ama asem no aba bepie mu ewo menhia na meba na ya bedin komon mebisa nsem na ansa na no yenkoti ebra na ameya a wo ye Manhemaa no Berekum Manhemaa yenkoti na ya nana ameya ye wia meba na afi ne ya bewuram mebisa nsem ekoso ewo Ntam Kese no ne nsem ya oba hema ekayi no na de wosi echim no ya chim ebusia moma yenkotie ye nana hema amra nana chiame wadan ma omo nya adehie mpaka akofo no nya adehie Berekum mama no ji akonwa na me wo fa no yes o ma ji o makonwa no mo di fa sokore ne baaye na mama no omo ye mma enu nti no me wo fa ba na prempero no kochwe wo mo nyina de wo mo baaye nti eduru baabi no na sika sam ho aye dena mayen me wo fa no enu nti no papa bi wo kura so ne yefere yo nko sei nti okọ se o ma no bosia na yere se so di sika na ma me wo fa na obeda na kan wantua o mbeku no nti mo mfa ma no e na me wo fa no sumye e wo kura so nti so no mo no e na panyini ko abu obaaye omu firi mpatapo yana nanu amfa mpatapo yana nanu tama omu de omu ko ye no omu de omu ko tena awasu nti omu fira awasu ho no na nso ho eden na omu de omu begu mpanta na ne so nti Berekum omu firi ho no oso na nso ho eden na omu de omu ko kora no ho ya kora so na omu de kora na sa nsuo no enu nti no papa do ba no obi sa me wo fa ne se ye na ha obi kuro na me ko fa na say o besika na obi aba na oba ha no o mo se waji na konwa na ma no na mo no mbeje ne snap naka 24 o beje ne dwan 24 no sere so no eso ntwa bia ndumie no snap dumie no wato ni nyina na oni sika wo ho akaka pon twe ene wo pa na se wo ma le pon twe ne bi nti ma on ha na ho mo nja isu ena oja isu no de pon wotwe ma no no ka kire ne se pon wotwe ne me de ama so ko kansa no na wudi be man fa ya kan busua no ena me na no be di asem no ewura na prempe ho no na obi bem ne ya ka kire ne se
Say, Marco, you're the free man on Famayen. Say, Mamma, so call you the free man on Famayen. Nana watching on Famayen. And another time, I am watching on Nimiano. No, mamma, the free more dear Pomama. I am in your penny. Nana, we are me, I or Toshumi. Would you make more than man? Into a man, no. Anna, or Sipana, or Boko, I don't think men are not bad. Your friend and nephew, Shama. Oh, yeah. Anna, me was on the spear for Grandma, but you go, no. Mammy, if you said, or the Sipana, then. Aman. Bushiano, some of the boom. Anna, Mammy, who ya? Into Mammy, who ya no almost see it. A Pomano man. That's a mammy, a young and I said, why? I don't see no Ponyuko would be we. Ponyuko would be we. You wouldn't not say. Say, me was fun, dear Pomana, mamma, and yet also, young for a Pomana of us for day. Yeah, a young mammy, Silva. I don't think Ponyuko would be a no for the help of affording you. It was some of us here from ya. Now, Pano, no mammy wouldn't keep ya. Until I knew mammy near my war. No, I really can tell. I could be a friend of Boris. Or by ya. Or see, I don't know. Until no offer from young mammy or faster for the for money. And now I hear for. I don't think a bedroom or musicano. Until offer from young man. Me of fun. Or no bono. Come from man. Now me of fun say. Papa was a car or our brother. Ya brother, I send the yaka. And you go, I send the yaka. Or Bob was the ashen, you want send the yaka. Or the socket trouble shanny a day. A boom. Father say, Pay. My name trouble shanny a day. A boom. Into your dear. Well, you know, me. I don't you know. And you have 4 years, you only sit on whatever a mansion. Anna, me of fat. They back Berekum here and I'm watching more. No, mobile, no, catch up, say. Oh, the Cambusiana boom. Nepo Sika. And Yabro Sensika. Or say, but what's for Jay? Many at the chimney. Until we did not come back. Until what on ya? Yes, she am fired here. When I'm from a conya. Yes, she fired you to put me on a cup of free. Oh, what's the answer? More communion widen. Yes, I do a social then. Simple. It's all my issue. Yaki man should be the bay. Mr. Samutia saying, Mr. Saman Kobe, or Mamma. Erie. No. Let's say, Yana Name ya. Watchere say onimnie woka. Abraham mini ke misawi. And then on said Abrese say dear, I was say obia ye pa. Did you one konwa ne ye wo mo de anade sikan no. And say, I was a woman sua one mo akonwa no ho nsem yi. Ente sa. Cause one hwe ya obeyira. Tam kase ni nya ba pedia. Let's say what dear, ayamamre na eduru. Ayamane na eduru. Ayabakwasem na eduru. Senti akonwa ne ye odia e na wo bekire. Ti se wonnimu a oyɛ de sekan na de ono no nya de hye no o kan tam gusu no ono mo matimi abekire na wo ntimi ankire de e bekire nso yɛ nokura nso ne de ma no nti e de na wo beka de afa ho kakra na me nkomanim de me ka afa ho ne se yɛte asanteme mu he enu na bidi ka ayɛ se wo panyina wote ho a wone nade hye etwa ne ho hye aha ya media kuku ya se ya media enti se wo ba na me pe baabi ama wo a me kire wo hye se kɔ amanwo na wa ha na se wone wo dom no nkɔ dom kɔfo na me nso me ni ma de hye ha wo me na me de hye so wo ya panyini na wo tifi a emfa wo mpanyin sem enkame wo nkɔda na we die ye mpanyin sem na nkram twom ho akra ba hɔ na akra mpanimfo atena se a na mpanimfo atena se a me papa kan mpanyin sem de kire me tadam titi na chi no wo kan ne wo to na nansesem to da wo to nansesem to da ye bube to da wa kampanyin sem
wie ne wo mu a da bia no abusam na me kan ne sai ne ma chirichiri wo se me nye nyina me chechire so wa so ho se bre ba se abrimpo bi bepe wo mu nsa ase agye no abusua kan ne wo ho kunsu na eye pa akwadwa asefo pa no ye wo ho wie so wo ho butentia wo ho enso wo hina wa be se da bia se we ri eje sepoma ti so papa de sumawa wo de suma me a ka be dey kese se nko obi bagyi wo mu ba bi fa kakraka afa se ho de dia aho enam se mimi wo ho nti enso me so ma anya pese bi nkum nya kire se bire baaye na ye se me mra no e mechire mu ko bo me papa abusuafo we wo kunsu amane me kwa ni yidi mechi enti wie ya wo hene ne ka se fa ha me de achepo ma no obi ya opportunity se nyam me anko obi be fa ena cho de ache bi so anfa ncha me se me mfo me hwe ho na ama no bibi a me yibia me ni abusua no na se papa anye ne saa ankeni enti no obi akura edin wo se kaaso ne tie kaaso tie obi wo ho no no ne nkwada atewa won company nsem no nkyere bi na wu yankwara mo twemo pedinfo ahie di nkomo kwara ne ye pa nkwada ade so bo be kwa ma aka nkwara o tete kaaso tete e kaaso enu nti se panyini bi wo ho na ne nkwada wo ho no wayire ne ho ka ne mpani nsem ade kire wo mu a no wo pefie no abusua no daache wanya saa wo abusua ne ni daache wa he donko bi o wo fie ho a won de bia na so da fom no na daache wo de ebi kura wo bebubu na aguso enam se wonim nti se no kore so wo boa obu aguso no wo de eje saa hwe we nso ha no nso kakra ma me mofra no nso bi won ma ye mpa asamati ene na emafo aba no mni we de se we de nya masem we de se mpanyina se meseme papa ko board nana a wo ko kon ni din pa akwadwo minua no mpanimfo miinu edi hurumi papa hurumi ma ni bere wa edin no pa akwadwo no ko kan ayi nti e beka so ye tete kwado nana so de edin na abobo yi pa akwadwo ne soma ko bia wusu di OKOFO di ni hu wo biada ni wa me papa ba wo ni wo faase ni obi ani wo ne nana obi ani wo di bibi atom ne nana no ne wo faase aka akiri sesi ehia bibi e ba me aso saatem no mu so nyina wo ho ana wo se nko mu etie bi anyinyiri che me bebe anka wese wo mutie abrantie ba ako a wo de oye ya ma me papa ne wo faase wo tworo ni nyina enu okodi asambere man ese sudi sika ne yede ne kotu mu opie ba na aye ne kwensa no nya ne fie ofo ka me no fa kwadwo atwe bibia ne nkrata ne krata ne wo de kire so obi ne kohwum yo say ye dani o ayira bibi ayira anti anguna dwem se de wo ye wo die mo de krachi ni papa wa tworo wa yi ni buku no kwa ne kuta no onya ne abusuafo ne kasa mo ai mo hwana mi wo betimi me no fa kwadwo edi bibi ahe me nsa na de ende okay me da se pa me sheda na me ma abrewa eyi wo nanim ede emaamo enya de amo betena kunwa no so saa kopim so obo ade beba wo ye den wo beto anananom utwu mutan enti ne ye wo sante hina wo toso dunsia adai senka sa me nka de odi kan oda so tewo enti wo ye den wo beko enti die na mo ya abakwasem no montro mo amontro nto mo amon kan kire yen enhira nka no wo fa akosa me de wo de metena ase na de okan ye nyina so da me ha pramso akonya no ho senti ye ya yensa kan ya de me de edam tirim wa hase na wo unim ukobisai ene ya nkan kire na mpanyimfo mo so ye bebisa mo nso mo kan de kire na mpanyimfo kure bi nim abra ye nko oya panyini ti akonya nso onim ni kuro na abakwasem o misa nso betena so 30 years nso bisa ne kuro abakwasem a ontimi nka yenhwe Berekum man ehemai asem no memni kan famfiri Ntam no
Ntam de yesua de a ewo eye kasamfoni so na me bu ne fa baby abrewa omu kan ntam no wanka bi wanfa amoso yetumi ye ne saa Ntam won say enipa miyu na ye pepere ade na ahodenfo we gina ha ye di atam kiri atam kiri friend Ntam obi ani ebere a wo paade no obi etintam na ye ka Ntam o da nananum so nti nananum so aye bibi di ato ho se enya ntokwa nko ne ye de tam okay ye mum gina ye kese bi si ho a eno ena egina ho e de tentam ebra na ye wu take na mene nanabu okrum hene ana usu bempa ena anwoma so adontum hene nana chiribaafo kentinka ena ne wo man bi su firinka ye ya opepra wu ne wo ho anu wu ne wo fe amwaye sa program mpenin sima be mpenia badwa so enti de beto mu se obi bi sa se Ntam ye sei santimemu ha yete Ntam ye sei ananu Ntam de doso e wo panyini kura wo fi wo ne Ntam akodwa bia wo ne Ntam wo mu boroso awie ofe ya mo obi a kire na dweno ofe ya mo adane ma na se Ntam ye mienu asantimemu ha Ntam mienu ene wa ha enkonwa dodo ni efi dodo ni ekro dodo Ntam ni nyina aye baako na Otumfuo Ntam kese ne edikai nti Ntam ye mienu dodo ni nyina aye baako Otumfuo de no so nyina bra meti ase pa na se ukokro bi nso mu a kro no mu nso betimi akasa krom ha ye won Ntam mienu ohene ne Ntam gina ho baako ena wo kro no nso ma ne nyina wo nso Ntam ye baako te se de wa kire mu yi se oba asantemam hanom a asantemam ni nyina ne menhia enti wo mo Ntam no baako ene ye ne ya ka nyina nso ye Ntam baako Ntam bia ya te ase Ntam no obi atimi ka bi Ntam no wo bere de ka chese Otumfuo Ntam kese de eye kontonkuro wi a eda santemam nyina ko enye Ntam a yedi ho agoro afa ye santeman ye tintiman ye ntimi montra enkofa de enti Otumfuo Ntam kese de eye Ntam a emu oduru ye mfani agoro nti se wo ka na wanka ne yie ne yeso waka Ntam hu na wo no ejina eno ne yese asante amamre ne yemra enna yewo ene yeye asante amane ya man ne yeye so wo ho nti se okoto mra no a eye Ntam no a afa ne na wo ehon ne yeye wo se yede ma wo no eno nso yede ma wo so odi dwan aduunu so odi edubienu so odi duo ehon no afa ne ye be kire wo ne ho amamre ni nyina amwaye okay aye chinchinchina achen amamik misa wo yansa ede ne ma Ntam timu emutimi yedu nipa mienu ahia na ebia Ntam aba no ede ne betimi amana kopia hemfie saade no ye hia na Ntam na bemu no meme se media wo so wo dia enti nananum se ye de Ntam kese ye giade a wo se me kan agya nan Ntam ne ye de periye japade enti ye kan Ntam ne wie dia na wo so kwabrani bi so yemu wo de ye ko kire Ntam ne wira okay na ba ko pe ne kan Ntam ne ba ko kan na ye Ntam fa ye tibi kwabo Ntam wira amane abra de oka ho no nkan bi wanka bi no emre gina ho pa ene nkrofo bubu so eye ne basa ya ma Ntam na ya saade bi a eye ketekete tra no enti sa
na nka kane tete no so wone me ka asem afidie yi esiwe ne ye ka ho asem na me ka ntam no wantumi amfa amoso a media untumi nkɔ ho bi wo se afidie ye wo dia mensom se ye media e na wo ka ntam na me ka ntam se afidie yi esiwe ye media nti sebia ku sebia kronto o nana no monim a wo ko Otumfuo ntam kese se afidie ye wo dia okay enti se Otumfuo ntam kese ka se afidie ye media ya kan se ubedi ka asre wo sere na wo betimi aka no kwa wo dia nti wo sere Otumfuo ntam kese Otumfuo ntam kese ka ne ntam kese se afidie ye media okay enti se miment mi amfa amoso ana man kantam ni bidia ene nka automatically se de broni be kan no so oje mo mame eriku Otumfuo fi kura media o kanta want mi amfa amoso nemmum no ebra ebeduru menhia ohene anim no osre ohene ntam no e kan ne ho de boso ye ne sa nso ma ne yi obi wo ho a wo se mpese bi kobu same nana na me nana ma be kwa ase me mfa mo so a me de be boso na se ni kobu sasantema awira koduru santema awira anim a ade no wona ne dia me de be boso eno na che so aka bi atwoko baabi so woko ne ebusa no wose mi wira me ka se bi hu wansa mi ntimi nyina baabi emfa won tankese emfa ni agoro ntima beduru wani mu ha idie me de be boso okay ese be ka se wo de ani die ama sante wonnim ntam no se ne esiti ayenka na basa basa mudu enti se panyina de bi ewu odure da ho na wo kofa na wo si da bi pese me koto no wo ma me kwan a masa na wontum empese nka me fira bi wada ma metimi ye fira ese wo de buo pa ka ho na ofiti preko pa na wo fira wi ni ya so se so ba me nfa nso mitimi musa na wo kura na wo de ti me pese me ba wani mu no wada woro ma so o ma mo kwa ase me nfa nso ma fa na me de fira okay nti eho ni ye beka se Berekum Manhemaa waya ade wo okay wodi bue ni edidi odi ama we ntire se wantimi amfa amoso wa ba ade ni wira ho okay ese we no enkire se ebia suro no osuro se ampa se wo mo se akonya ni wo de ane wo de ampanti no amfa amoso na emum no pese ofam mra kwan so ba ni wira anim ebi kura bi koduru ba bi ade oni dance ni papa bi kura wo ho enti so oba ni wira anim no wose entam mi wira won tam no ka gu mi so ho no na mi mfa amoso me pese me beto wo mu ade ni wira na me ka se okwa me chi eja nte se eja no ho okay afi yenwura ne nsem no mu se de odidi ensem no yaka ma won so waka se kane no ebi asompa bi obi besom ye sadi akonwa no to ye na ebi a ye ni ba ma bia wo fie ye ho se ebi si na eduru be bia nkomo ebeje no da ubofo no ba ma bia ni ho nti no yes ya de ye mfa mfam no na omuni ebere so ayaje ya de ye ma ne hweso ma me ebere so ayaje ya de ni ade se wo hwe Berekum Manhemaa ni nkura wo bo be sesi manum ya yekotie ya wo chema ayebesia bobi ana ho kire nti wo mko obesia na omko bo obesia no kura akire no ade e wo so mu di tua no omo ma mu di akonwa ne bi na yesa wo mo tua moka e di afem enti enei no sa akonwa na da wonye dehye wa akonwa no ho na wade a me beje ya na mi ni bi ana mi di sia no mi di sia awowa enten wadi a me na boro so se sisi karokura ye ECDs pon wotwe pon wotwe enti na yese na eho asem no aberewa na kobo besia na wontimi ntua na ade akonwa mmom de ne kwa so ano no be me titi wono so na mo ye nsem o ese suturo nunu eni ha ne eba ye yetwe ho ba bi ye ntwa eni eja tana akonwa so ne fatika eno watana so ntranso no kura no ya ma wo bire bi sese ya na sese di odi ka atranso na wu so na wu
ene asade bo sade foforo nso asene si so akoyi midu ene ono nso afiri ho ena mo pese mo sade mu ni pesi so de bia de ni wo mo na emu na bibi ti ne ma mo bedi bi ti afi die eto atwa ya mama di bi enfie 9 sie nwotwe Ghana akonya kora se yetena so enfie nwotwe eno kora Ghana hu mo ba de 4 na ka wa na kwaye nwotwe nti mo atena so bia enfie 9 dia na afi wo mo se de bi mu ka ho ye bibi nti e de ma mo eno nye patapa asem enye kirikiri ana asem fam kura di bienu na afi wo nso se ye fam so ensa me di bia enye hawo so ho na ya ade bi nom ebinom adufuru pe ade wonim pa se wonka ho bibi nti na ma wo fa ye ma ne kodi bi enso wo Ntam kese e beje wo wuye foforo aba mo de foforo aba ka ho eno odo so ade ne na che sa afa ere mo fa no kora na brewa sade we ya na tetene na moye no na ano nya din dodo se fia kunwa pa ekanti wo se medi fia kunwa e de mo obi atena so adibi na ode ateka obi tumi de ne bakra bosienti na ne baba na ode kọ akoma nipa kro se ekaninti na kwesika no efia busua ya wo faase na ode na kwesika no eno na ma yekonya abuni asua no abro sakane na ayemfu ibinom eton wonum nkroma de je nkyene ano nya den dodo tete wono enti na ya na binom ka tete wono ya abagimi bire no kire se ni yehunu bibia ho mfaso no yi akunya no kra mo ma no ntra so no fantetenika ye ni sika bi de ma no mo ma no fantetenika so yenye ne sa we no de na no si ye ne se wutie ya ayemfo na wo ni nyina o mo sere wutimi wo se de ekọ no de ohwe science na ahwe ane bia Berekum Manhemaa na wadi bem ewo Asem ni nkrobo a wabọ no ebegina de eye wo mo nso mo di bi nso nkrobo mo nso mo abe se mo beka se de mu si ya ekọ fa so a mo bedi wo so beka na tempa akon ye mu ya no ho ntini ne master ni nyina akasa no ne ere toto ho ne ehuru de wo se ye no na me de nei pa metiwe de no kura nyame ni di pe ni mi se de santeman ankonwasem esi koro no me de nka be sre pa se ye wira obi bedi akonwa o ma nka akonwa no ho mpeni se yo bebia so ye de hye kora no wanyum konwa no ho mpeni nsima wo be se no ne foforo mla ye ma foforo mla na ni abra wosua de ya wosua ne ma wote ti se wobu wa woni mo hwe nti wa betara konwa so woni mo sentime fra ne mpabo ahye ne kunko akonwa nananu anya ne saa o na se tutu yeso se tutu brofo akon o se tutu brofo akon na ni ayebo mi je o se tutu brofo akon na ni ayebo mi je o kwa brefo wesike e di ebo mi je Ama santima mehe. Okay. Abroa sese no o ma okọ no ma sa aba na ohina bebua. Na de mpese bibisani. Edenti na akonwa ho akyinye. Edoso ewo Ghana ntitra santima masa. De minim ni se ukofie bia mu a omba na kyekere kru. Enti eyeden ya me wo ba mmabusua mu se ya o ma mehu. Se omo ye maame ensa. Enti wo mu bobo din na o ma bo ma no miensa din. E ma no miensa nyina ya adehye. E kire se e ma no miensa nyina obi aba bema etimi di ohene. Etimi di ohema e ba ni. Enti mi bisa se so abrewa. Wo yo ba, me yo ba. Cameraman Appiah e yo ba. Ye nyina ya adehye. Nti se meme na me ba edia. Adenti na wo firi so a ekoye ntokwa. Ada ne yemfa nkode ye no so ne ba ne ye ne bi na nka wo waba wo firi wa Appiah nso ba abedi Appiah ba ne firi na asa atwa abesi me so na eko nti de nka wo senka manson eba so minim so betimi aboa me kakra
Eniema bi wo ho a ebi kura no obi ade a waye nti na tete no kura na nanom atwa ni din fra konya. Okay, eno se factor. Okay, na yesa ye kwa yi no offense no. Keke sapon de no. Okay. Bia ade bi a wo ye nti na nanom se wo ni ye ya waye akonya yi ni bi da. Wase ni bi da. Minim bibia minim sankore. Yese akonya ni wira. Maame no a wo ade hie ne frɛ ne POMAAA. Wo ntaafo ene wo tawia. Nti atapanyini ni atakuma ene tawia. Die tawia ye nti na sefuo ni akonya ni bi. Wo mu ya ade hie. Nanso akonya no ye to nka so. Nti atapanyini ni atakuma asefuo ni di akonya no. Tawia asefuo de ye ka ho se ye ade hie. Ade hie di bedi bia ye bedi bi ye be kuro bi ye be ko bi na emu akonya no de wo mo to nka so. Asante memu ha e wo ha bebre mi kai se biribi kwara na se etu ye anim kosi ase akonya panyi bi o twa ni din se wase ni bia eni bi De oti akonya so sisi me ka kire wo wono na me ka se wo ye eniema bi a na ahia na Otumfuo de abotere ne kasa mampo hene so wase ye wira ma bumfu ni ebumfu bi okay, na yesa sa ntwadi mu no na na etimi mama nson eba no me a meka ma no me ensen ya mabodi hu no me ya twa me din afiri mu enso koba ya na akire chenchen na se ye pese ye dibie enti na efe eye manson na chese eno na etimi kofa saa manson ne deba me etimi twene tan enka we de enka ye simple dada ne saa ne madukura obi a wefira na we de ba na we de aba wo kura wa fa abusunya japade bi ya wase no ade kura nka wo ho e wose yedidi akonwa na ye de ye ho ne ma wo fa no wase no tontoni edi ma ne me bia bewuram obi kura atimi di obi abewuram obi kura atimi di fie japade oba na wo de ache ni kunu be ma na wo de ache ne yire eno no na ebusunya atena se wo paa de akonwa de hu bibia ni ho be ba be kan se bi tisi e de mawa yi ni mu de o de be koro so enti no duru ho a ye mfa ma na afi na echi no obe yire chenchire na afi ekoduru abi a mpanyin animu a na wudi bi enye yi na eye me feye mani ka se sankwarefo no tawi asefo no wo mu mpiri bi da eba ene ebi kura wo mu se kuma asefo a ebi di bi achi panyin asefo ebi di bi achi na wo mu nyina wo mu tie ho asese na nanom na ye ne tete nye ne na eba mama nso mafi ho da bia na mote asundwem ye hwe enti santam we na ohima mfa moso ne mum no obesrei e wo pemso ani mansa na ode boso no eno so saa ne ye be ko ne sede nko mo de boss no ode boss ho na amamre ne amane saa de be ko amamre ne amane no saa se ye be chiri wo mu nyina adedua okay no obi a ye na amane okay ni beduru Otumfuo anim na wo awudi fo no enka ense so ode boso ehọ na ne ye be kire wo kwase wini kwase nka ade boso enti ye mfa ne se Berekum Manhemaa edifo obesre Ntam Kese nsela obebo ho ka wa ne se ne ye dani a wanya aka Ntam so wonde enko obesre na ade ho na eka Ntam Kese a wonsere obi asre wonde obi asre ba wonde obesre no hene na nkase ni obesre no hene ni wo ba wa nka nche mse mi wura entuma aka tum so no adawro ma me mfa mo so na hwehwem ma me a na ne no hwehwem ma na mo ba ye na ade aboso de eche so oje wundi se wutimi ka na enso opeso ogira mpanyin animu no ade aboso minim se gajanko no amfa amoso ho na oba Otumfuo na besre de se nkempo ko basa odifo mpa enke ye nse da monica Otumfuo ko no akra ne bie da do ka se ne se wutimi de boso afa boso ha do kra ba yi mu ade sa Otumfuo na ma ne kwa se opese ode boso afa boso odifo anko be sa ye ho ye be chimu de dua no ayi mu amande na se Ntam no de opese o ma mete ase ne se Ntam no unya gbona odifo ani ahumobro debi na wo ade wo dia wo kwaka he dey wini bisa asuma be kenye wo di betoto namo enamfura he Otumfuo anum na ade akoboso ne wa be chirem so be nya amane ko ye bia no anko chirem yi wa hunu mu chire wini ma de kro ba ya
obi busa ba ne o se ase wo de eye me ntam kese mia matra me wo fe anan se entam kese no eno ne de beji santeman wo piri bibia eno na wo beka so age se wo sere me Otumfuo opoko ware ntam kese na afi na wo de wo koyo se wo de wunim de esi ye nti wo ka asanti wo be kirem na akirem ne nte saa na me se nta la akire no se wo bo a wo beka me so na me nim mentam me no nwa de kuri nti me se me mmoso me nya ne hwe de ye me ntam kese ese wa hwe ya akokirem abenya amane pa ni birisa ani amane we so de na nya amane ketwa santemane ni birisa pa na wo betiti aso ye ne ye botantim no ye pampim aye montra faade na we de Abroa we de ye sori so na yakọ se ye twen se ombesa afre na afi ye hu nsem no epomasibere ewo eho no de na abeka ye de twa de meka de se ene wiase ayete ye no kwariasa nanso mumma ye hu se Nyankopon a wo bọ ade no ensetian ni nyina anyepe ebi di dabi achi enti Otumfuo wo no kini ya ayefre no ebi di dabi achi o ne ntoma ayefre no ebi dabi achi wo bi mfira bi sa ya kiri ye wo bi mfa bi nsine so enyame bo nipadua si ye gina ho yi bibi a wo bo ye bi amiru ani miru ehwini miru aso miru ye nsa miru ye ho ne ye banyina ye miru ne mienu na wo bọ ma ye no edewo oyiya wo sa wo oyiya tibie mu a tena ho enyame ni mokwan wo do be fa so a oyiya na wo ubenya ahonsepe ena wo de tibie mu so a tena ho tini esi boku dware nifa ni nifa dware boku ebe wadwene nkoye wo se eduonu ye pram so de he mene na fadamfo anante ya che mehunu ni fi abakwese mehunu we mu mpani nsem ekwani we mu fa so tutu anamo be force asede akonwa no medibi ubedibi o yeso ne panyine be kona wo mpo ebi ana mpa wakohunu bibi kura ache wo mu ayede ya no wakodi kamunu sa de de wo ho no eyesunsum o akonwa eyesunsum ti baabi anananom se ntena no enkotena ho eho na etena nya wo a wo firi baabi wo kope ho atara ukoye woyi a ede asem bebre enu nti mehuna akonwa bi esi we di ye no wiye ene we koye no wiye ene we kofa ye no wiye ene ono wan ene wo mu kura be fa ye no wo mu ya ye basa ai fiwa basa yade basa murai die wati akonwa no so no kura hunu die wososo wo ye so woto a emfa enno na wasi yehu asante ban yi wobi kuta na ade no wasi so mame na me ba emfa enyo odia fna ade ma no na akopɛ ni sanity enu nti na ama ye bre timi de mesre nana se tutu mi kotodwe egu fom mi kuta kwato ne asrewa mesre no sebusuani kuro ye de he kuro edi akonwa na ni wa mani hunu akonwa no ho de ye a akonwa no be ye pram so akonwa eja so betena me ma betiri so esa wo mu sayi akonwa no kwa ye di ho ade a ye nwene ho nsanya ne dia no wo se na ye ndia bedi no atam bibi no de akwatena amana oba won cha awade ase de otubanchi otubanchi onua busia ene yaye ne na no si ye ni bi mo ka sa opem so dwumadie bi na osuo no si ase sa afa de eto ohene se metrem na yenso yetim yetim buru do ti apakam no wo sa je ene yenso yetim ye hene nsuo to wa nwane ye de ne ye dwane yes sa enu nti na wo hia ye na ma ye bibia na wo nhyɛ da enye bibi boni bia cause on se nsuo to nyina yetim se ye pese ye ma bibi ma osua o aberwa ne duku nyina afọ ne ntoma afọ meti ye ene eso ne mitim na wo hu eti ye sore so
na yakọ na ye de esi kakra di bremu ni medi ni abusapani osu aduom ye mamu nyina mu ene hwa awagya kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi Ntam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro manto ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense brata ma fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame